And it's about time that we speak and criticize ourselves and make sure we change the destiny of the youth of this country. I live for you. So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. We are polarizing the country, and it's about time that we speak and criticize ourselves. This is 93.1 sure change FM. The destiny of the youth of this country. I live for you. So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. We are polarizing the country, and it's about time that we speak and criticize ourselves and make sure we change the destiny of the youth of this country. I live for you. So live for your brother too. That's the only way we can change the destiny of this country. I wish you for 2 o'clock bosia. Now I can say strong voice network. Ebe kan ho near the Kennedy health can say Ken's hour emreba say ya na baby a tidy ene sai we can asem de bia say yaba na yaba ene yaba ya kasa segment no ye omu miensa honorable Kennedy ene ye program we ye pese et Ghana for hu how honorable Kennedy Japan etie ya chemu miensa. One, Yidika Hwe, Ken, and I say, Honorable Ken as a can say, businessman. Now, for Yasahe, Honorable Ken as a politician and also a philanthropist. Now, Baye, now, Numunino, Yawo, I can say, philanthropic work now, you know, Kwaso. Yabeba, about as business, Kennedy as businessman, Yabeba. As a politician, yebeba ho. Enti ene no, en mini ekuku da miensa. Ena yeba be yeshui. Eye George Upoku Amponsa. Or a political and social interest advocate. Last week, Onwa be declare my bonus to say yemfanin kan eye strong voice network ya fa programming woka. And I say the programming fan the say ya be badi. Ya the programming aba say yene Ghana for eba be preachy in yema pa. Honorable Kennedy Japan, at the boy on mine. And you're non qua any Honorable Foster Asari, or a former prime, I can say a PM, a Massachusetts East District Assembly. No, and also our high and obedient como. Now, for Kotofra Bensum, a Victor Usu, answer, strong voice network. No, only general name or bono. No, or say assemblyman who went cheap. And you're honorable, man, fact, because. Honorable for the Oji honorable in free some master or friend doctor be now one fa and as only will be a friend doctor no friend be a quesimens our doctor one fan can wahano assemblyman on like on market and in Chomoka but honorable na no didi intino e was for yamaha ye bro ansafo na what you saba biom African penny for say enche banana otwe enye wanwa say na otwe tima betu en 10 times okay it says that we ni ma na dani communal labor santi ye sheda say that say ye ko communal labor ye ko donsu kwan so ye ko boafum kwan ni sa na mana wotena say enye yi fi say wan hwe ya near the maba so kwa branto de ama ti umbe so be ti the maba so you no so afa asika no be gine no be ti yaba no so de ni aba say de bia sai buka George that's it Mr. Foster. Oh, menua. Yemo kwaba. So di kama me ntuma kwaba. Me se oba ha hai me fie. But Matias. Ntimi na osa me ma kwaba. Usia ma bontia. Na ma kwaba. But ha de oba me na osa me ma kwaba. Ya ura me ura. O me bia otina we bia mtina. Na just say me fie ura. Eh nyame nshao. Em say de me ndi kaka na me kaka kaka o say ja. Penis force di ja wana de aso. Sa. Nti ye de ja nti de aso ai. Nti enkrantene ne ma. Ye be wi ni nyina abra ya bai. Okay. Mr. Usu and San Victor. Oban kase me da so bebre me ka bia ka de me bra mpanfo akan. Am say seven producer say open yi a wo bre. Na unim asem akan ya. Na me pese me bought tribe na nipa no efiri umba.
Oba dompim na e kan open ya open ya na obre no ntimi kan no say open ya ubri nti open ya ubri so by was open ya ubri na sebe enye obi nko a sebe ne pese me nkumnya nti eye Ghana fo nyina se ye pese omo asom adwu omo na abrabo na ye bo no ye hu se nne ye wajapa bi a daache ye nyina ye kosu e dia danse agya no sagya no nti na nne ye hia e wo SOMPA studio a ye pese ye ma asante man Ghana man nyina ye nua mo hwe e wo abefo ntenta fidie no so nyina abete ye nka se sa Ghana ye wo ani so ade hunu bia na ye wo oman bi a ye be cross nsuo no akọ sa man no e oman kronkron na sa man no ene ye yewura Kennedy ohene Agyapong. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ebe sere etifo se opese odi o message eba na so wadwenche bia obetimi e dia WhatsApp ya na so obetimi SMS e da ba 0245 828 666 0245 828 666 and also 0278 88 88 68 0278 88 88 68 or the buy a back in Kayama. Okay, Yensha same free Mr. Foster so. Last week now buy my ball was so you're part of Strong Voice Network. Yep. George Fachami. Yasaba Nawatri Asako to yen. And then the dapono so. When you are mamma was na yenchi tea for Asabri or Majibre no mutie SOMPA FM. Omo share wo abefo kwan so Facebook and YouTube ni ade nyina so ye chia omo. Ye wa santima mi de me pese me bo mi mu ase ama opem so ono no ti krure krare ne brere ngoma so. Na ye nchia party mpanifo a e wo region ni mu nso. Titiru ne me ame ofa Honorable Simon Osemensa o hwe region ni so e ma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. MMDC is ahodo a e wo region mu nyina so me chia mo. Titiru ne KM Chief Executive Honorable Sampain. Nafi chairman untumi ene ne entire executive our region mu yenchia omo. Na nasafo e no kre se enene na otwe pepepe ena mehwehwe mu bi amaye nti me beto manum tuo wa fidie so se mmomasu na me meka Strong Voice Network ho se de be ya adanse trodo a yedi afa Honorable Kennedy ohene Agyapong ho no me so metimi abetua meto ewu. In fact, if fiada maybe this dance no. Say cry the meeting makase me da metimi da pa. If say kan na akoye dayeson ahodo bi amenti ase. Ayete said the to me be abekura won sema e wosenka wo ma nipa nya so mfaso na enso waka hye. Ti bra me betu manum to wieye no. Ati se obi edra che ne no waka nanum asem bon se ne ho atoro. Ti free ho ba no de na asafo me da. Cause bia unya cause bia. Cause a eba no eno na ama mitimi da fi se na akuku damfo bi e wase e wachiri a me kra na minim da se omusu nyaa na ke ho ne befa enti cause a eba no e ya de a e shenkran na me mpese metutu din sabre because nipa no bebre ono kasa o se ye tayechiri na sabre de momu ni anim na yen tachiri ye din no so momfante na emomokọ na mu hia mpanifo afutuo ni akwantira momra edi na nasafo kumase atai din se edru fiada wia no mienu kobo ne no miensa de a de asantema nyina epetie de Ghana afana nyina obi apesotie e Honorable Kennedy ohene Agyapong ne ho adanse papa Strong Voice Network for Adaroma yenya akwanya ete se na yenso yetimidi e de kire Ghana fo e da se afi recreative for se opese o share live so abetumi akọ Facebook SOMPA 93.1 FM on Facebook SOMPA 93.1 on Facebook oko abetumi share live because since I say program yes no you show pictures ni videos we bring about Niamapa and then achade honorable and the even to the sense of to be the because Jubilee House because national security hospitals but bia to opese o share sa videos ni nyana obetumi akọ SOMPA 93.1 FM on Facebook. Mr. Foster. Yeah. Akwawa. Yaja kra. Yetio. Yo, chade odi kan busa wasem na meka ne se mente ho no kakra bi. Dia be kam ni ado George de no.
sɛ dwumadie bi sei na wodi na wonya mpani sɛ tuo nya gyina ne ade timi bɔ na sɛdeɛ yɛde na yɛ a me kora no agye me nsɛm ɛfiri sɛ me ankasa meyɛ madwen sɛ mɛyɛ adwumadeɛ ama honorable Ken yɛka ne sɛ ɔhene Agyapong ɔndedo no anim sɛ ɔyɛ nipa ne yɛ mu yɛ na koma mu yɛ na ɔwɔ abadayɛ soronko na yɛnya opportunity ni abɛtena ha na yɛdi Ghana fo di nkɔmmɔ asafo sɛ mɛka sɛ eduru baabi a na no a yɛba last week no calls from everywhere contest bebree eduru baabi a mekra ha na sa agye me nsɛm sɛ obi a wɔyɛ na adwuma na wɔtumi gyae tie adwumadie no kɔpam sɛ yɛbɛwie emu course a ɛba de mu nkura nhyɛ sɛ agency form na mo de yɛ mahyase di adwumadie ama no aboken yɛ tɛmɔkyi kufu na itane duru hɔ no mu a yɛ nyinaa nso yɛ de ho bagyim na yɛ ama na yɛ fɛ me de ade a mahunu de mate wo masom no nti no me de maka sɛ okopa no mako awie Amerika no matu aka kunimudi abotire no nti me de me nu asafo adwuma no ayɛ no a panifo sɛ bɛma nsinsuo mu asa no aham yɛ de ka sinsuo no nti yɛ ham da biada ɛbɛkɔ so apema ko yanim na nkunimdie ɛwɔ adwumadie na yɛdi no awie yɛ kwa so nti menim sɛ onyankopɔn ahyɛ ne ho ne monyam awie yɛdanse afei so yɛde nkyia bɛma diasporan supporters of Ken Agyapong ɔmo nickname de Disuka ɔmo UK ɛne Germany ɛndra menya call sɛ ɔmo hwɛ yɛ ɔmo ti nti no ɔmo sɛ yɛ nkyia ɔmo nti no yɛde nkyia kɛse ɛbɛkɔ ama ɔmo Mr. Victor Obai yo waba sɛ yɛma wasu meboa sa pepepe asubo no de am say eden na wahu nti a opepe say ye bo wasu e do can strong voice network and I say kwa ye ho si o say bi di ono Ken ho adanse a kire ewiase menua medase bebri de dinkan ma menchi a atiefo mo agebra mo tie na menchi a eye Bruno region fo omo hwe Facebook me a me former presiding member honorable Samuel Mensa ena minua Benjamin Danso no so hwe free UK mse dia mamani agiti true anay ma hoho a se sebe obekọ na wakodi ade papa achi eye manije bebri and Bruno region ye kura tembia ye de MPP beba power Bruno region e ka ho hwe na no 2020 election ya eye Ashanti Eastern and Bruno region. So it means Bruno region ye do MPP. And ye call radio so an man for freya and some you me and no more complaining. Someone for Kennedy Amadia. Someone for Kennedy Amadia. I also do. Hey, obey. Nasan coming me swearing for Bruno Maha. Come babe pedi. Dear nan come babe. One for Kennedy Amadia. Ɛno na yɛn nsɛm a amanfoɔ ka so sɛ wotena ase na wodwene kɔ akyiri a na woka sɛ wo nkoa no deɛ wo penti na wo bɛkɔ akɔdi baabi asɛbe dodoɔ na ɛbɛhwere ɔmo agyapadeɛ de a ɛmmoa asɛ honorable member assembly member ɛyɛ me manfoɔ haw sɛ deɛ ɔmo de bɛsoma me a mede akɔ assembly no mɛkɔ akɔ pere mpuntuo de abrɛ ɔmo enti sɛ Bruno region MPP fo esufrɛ papa bi a yɛfrɛ no Kennedy Agyapong de a na enu kwan sɛ metena ase da bi ɛma ne yɛyie ɛsɛ metutu mrika papa iso me ya type of nipa me ya no krekafoɔ me ntwa ntoro enti sɛ me pe obi akɔ akɔdi nachi na me na tu anamo ɛsɛ me nya no krekani na me no tu anamo me nkɔpa obi asɛbe wɔbɛka kyerɛm sɛ me nhwɛ soro na me sɛ akɔ akɔhwɛ fam ana kyena wɔbɛka sɛ akɔ akuei giadeɛ we fa kɔma Bruno region foɔ na medical kwakwaya announcement say mediade we free bi onabo foster ho de bra Bruno region mensa anka me anamani monyam na say what ase enti nsembe na me kwakwaka me hunu say onabo Kennedy Agyapong that type of leader no bi wo yo panyi bi a no kreka adi nanim wo ye panyi bi a owotema e de magana fo wo ye panyi bi a wosan e wo ahumobro Why panyin bia de wasem kokoto nanim a de wo be fa so no wakasa no utum say yes say even kram pono dana no kro katro say ko na ade echi abra eno kra timi ma ahom keka esan de wo obesi no wakasa no utum say wanya ni da so menua eno nti na Bruno region fo say ye pese break 2024 ye pese say maintain power
enti pastor ko na kwaka ho na ono mo emmo yewura Kennedy Agyapong ho dawuro said ye be ya yemma 2024 nkrofo bi akaidafo atuato dom ko bi omo bedi Ghana so a na ye bre wan hwe ye kura beton ba e de na akwa gisika ye mpesa de no wo man mu a na the only person the only leader aw ye betimi asoma no Ghana man nyina ma na be wu te say Yesu Kristo wu ya ye de no boy say nu ya no so no ye wura ohene Kennedy Agyapong enu nti na menu ya enne matutu ma na mo free Bono region se me be represent the whole Bono region no na ya ka papa hu nsempa e de a kire Ghana fo nyina enti wan kasa na ka say eden na honorable Ken ayama na da ato akoma so ana say ka say the honorable Ken ho dance ya eden na obetimi ede on sesi ubaka say ade we na me ho honorable Ken ayenti ama me dependence aside confirm masoma say be kan no mini amedase bebre am say me ya MPP amanyoku ni bapa na yewura Kennedy Agyapong oye MPP amanyoku ni papa na say eye wo say me ye MPP ni bamapa o ka say eye wo say atimi say onya sure Sana me start yes. And I retract that statement. Me so okay. Me can PP communication team wo Bono region. Okay. Even Ashanti region hakra no. Just one family but me a part of the communication team member. Okay. So what I say, I'm a customer party ni ye. Papa no woni me da. Me nso me ni me da. Be me friend no man fa me call. So what I say. There to subio 2016 the whole Ghana polling station forms papa in the tuaka me ba also afa phone a friend da unya number we and I know the number the ma o man na say away bus and the number no ma me e wo HFM okay Vodafone live me friend na offer okay me friend na offer so what I say obi a minimum da enkomo a wo ne papa no so be ka bia no onya ntobo ase sebi o tie say ya asempa say ya asembone eno na ma amanfo se papa no information na wo ye panyini na efrew na wo be mama ma say test me no ye nyina na etim twere brofo so se wunya papa we na ofre no fa akọ na se bi o tie nsem a wo ka no de a it means we ni papa and yet also bi 2016 the whole Ghana MPP polling station for year forms papa na tuaka sir yes o tuaka de mai dear Tosubio, all fan constituencies was sign Emma will be a pickups. Say I'm finding campaign, na party no emra power. Party numra power, and a pickup back of where's Emilia. Monsha Mame. Producers, Monsha pickup back of where's saying. Na papa top pickups. Satam touch me. Two are in any. What the pickups no be called baby ah na ade wo mkra ne say after elections no wanje car no back wase mo ma car no wona mo mfanya adwuma yewura Kennedy Agyapong sabi nyame to ne nsam no wanka se a me ne mabusua me ne meyere enko ana esese ye di sika no esese me ma Ghana fo nso enyame so mfa so start bie enwuma bebree said ye be ya obefa timamufo nso a omunyame abo omo atimi akọ school adurani mu a omo anya adwuma anye no ofa omo a omo ya adwuma otuo omo ka anya bi otuo omo senate nyina de mo omo enne se wo sori dakro na wo maye 4 na wo sori mo obi a 10 Ghana cedis ya 40 cedis price de ubedi price de uyiribedi getting 200 cedis na hwe papa ni padodo a wafo omo wa adwuma mo otuo omo ka over 7,000 you see Yan fan say yan striking average. Say every worker biano utran 2,000 cedis a month. Yo de yan fan is say 7 over 7,000. Masa shabu mon kekane ma mo men chade. Say 2,000 cra times. And then no e Ghana fu. Wan hwe say na wo kopage ma won ho a o misa wo party. O misa wo party awo. So we Ghana ni nko. Yes, we Ghana ni nko ade. Na me kai last time bia oba Kumase ya. Na papa kasa wie domo ekogina abrosan na se ano mo twen papa we omunyina wonya daje eti obi ansem kakra masa se me kasa mi di owura Kennedy ho adanse a ade beche en mo ma ye remfi se abribia ni leader nyankopon de no bawo
abribia ni leader nyankopon de no ba on say asema na ye ka no say otu obia to more than the workers near more than 7,000 but I'm fan say 7,000 every month otu obia 2,000 cedis 14 million Ghana cedis 40 million 360,000 Ghana cedis. Me and 7,000. Wow. 40 million Ghana cedis. Wow. Every month. What they call old cedis now? 140 billion. Yes. 140 billion old currency. Yes. Month. You see? And every year. Month. Every month. Until you ever come, we say year no. Until unya opanyi bi say ya. Ne for ayini nyina no eduru akire a sa nipa we nu kwa se ye toto ne for mo minua wanya ma me ye even ampi mponi o ampi on say omo share Facebook no enyema na egu ho no last year ne birthday I share youth conference na se no and o say ye program bi say ya any can call children's home young hospitals all right young call e can say donate fankoma especially omo hia now there was say no ye nema no go no sa nema wonya de be call Madina Polyclinic e can say children's home e frafra ha na one children's home so e can say dodowa ene de call e na de nema no call ni nyina achi no omo ni birthday no 16th June nti omo ye wo mo Saturday no ono ma obiantuma 6 years de maame edema opofa wow uya no to nchen a ye ma omo diaper e ma omo wipes e de kan ho sa omo ni ono bo share same birthday that was last year e wo mo Pentecost Hospital Madina Polyclinic na Kekile Hospital no sa 3 hospitals no aha Madina Polyclinic ene de sa ne ma wo nyina call aside entoma na de ma obi ano na ye call ni hu se maame bi awo aka hospital ho a wontimi ntua no hospital bill waka ho be 2 months na ko ni nurses no because nurses na no omo ba omo tadua no krama ne bidi nti nurse ba ko no tie na so so maame bia wo na waka ha yitie na e front of so honorable maame bia be ka ha o o se be oni esai na e ka kire no o se okay na me admo chi na munkutia na ono kwa no ni ga no o send o mai kwa jiska on office edukutia mo fa production team mo fa ada maame ni friend hawa maame no ni we yes man ntoma e man wipe we after birthday na kwajiche no birthday no nya ntoma nya wipes no by kotua hospital bill na okono e sad ne man bi e de man e pe so de ko say okono oniska o de be kwa akoto ndi yenza mfa ne ma we nka no na mfa hwe akwara no minia ena make say unya panyi bi say ya owotema aha so ye dodowa foster home ho nanka sabio obi a obi ne yere me ne yere ma war me yere ena me no afa afuro ena wanyinsen akwo hospital nka honorable Ken na ebetu am hospital be amame dabi me my responsibility because me no ma me no fa afuro but mum ye hwe edura huhia mu a manya kapre no omofro honorable Ken oni ho ose mo nkwaji sika na mo fa meyi maame emfa no free hospital bia na ne ba no daachi wo be ye panyini bi e de am o my Ghana se what you say papa we adwen woni tim no mini aba bi hwe free UK mampokua wo so wo chia mo ota honorable Kennedy achi nyame ya adom na se honorable be president obetwa print ticket aba no aba beto aba ma honorable Kennedy Agyapong da na se na ade amasa ya hunu no papa hu ne se na metafa ne ho ekọ agona so aduro enti kam na omudi honorable Ken ho nkomo na ma yedi omo so wo be DMP oboa ne kromfo boys ode amanfo tutu kwan edo omukọ ukọ anonso aba be fa obi na onso de no kọ enti mi bisa me ho se na onu sika no na wanya ama na busu na sebe ya bi ohunu de onfa anya ana on say me can't hold you so yeah back to salary asem no now
every month be able to have 14 million Ghana cedis. 14 million Ghana cedis. 14 million. Wow. Now, Okabum, or they multiply by 12 a year. 1 year no. 1 year now. 1 year no. 168 million Ghana cedis. And Utia as a salary demand workers. And no, more than that. But your fan is a worker be 2,000 cedis. Now, you should be waha. Ubi or say the man need you, we are and say, was sorry. Now, oh, chini, you must know to the workers car and the man need you. I say, why no bet me, Edna or can't say, say, a dear man need you, apart from say, obey or best dash on the moon near my name. Oh, chini, you must know to the workers car and the money passion. Mr. George. Minua. Papa we ask him on say the na Minua honorable ka say ebre bia ni leader Yakopon eyi ne mane manfo no. Me gidi say ebre na anie. If you say we na ye bra e wo mu a wiase nyina esu Ghana so ka wiase hunti Ghana ye de ensa gu yeti say enema mu ayede. Eti say wa nya kandifo a owotema na ono de nanigye ne se obehu se ni nua esre se ebre bia obi beka kire o se me de mitua madwuma ye fo ka e na manigye a na kire se nyame adwen na nipa na odwen if se bible kra se opafo na katua se no enti se otumi nya saa anigye no wo bra wo tua na dwuma ye fo ka de a ene Ghana fo ebre we yen so ni yen leader ye hia honorable Kennedy Japan na ya na mibu nkompo hwe mecha mi bisa me ho se oma bedi enso o fa the fourth republic ebeya why na ansa na obedi mampani na impact awanya wo society ene nipa eti society ni mu no eso te se honorable Kennedy Japan se oyo obi a watimi afa nipa onye Ghana mampani o oye member of parliament asen central fo nyame hira se mu yi nipa eti se ono na onye member of parliament na se saa nipa no o meye Ghana mampani mpo no watime gina ne nan so afa nipa a omododo obro enipa mpem nso na o se ono de nanigye ne se wonam ne nyuma so na wo tuaka na obi eje se bi ne bosomi akatua se de bi obi abetimi ade se de be ya wo ene me ye betima boy yerenom ne ye makon homa ene ne che se sa bre ye mu ayedin no nipa a wote masa ene hia Mr. Foster Mira se de eduba bi na wo hwe enema honorable Kennedy Ohana Japan ya me de eduba bi na jimensem so obi ni abadaya ade a wo ye wonye da efri se sabadaya wo mu a na unhu se you feel for your brother ti se wo eka wo se menua George ye menua anti sa wakwa ho kire mu a ye moa no a sa nipa no entainsi wo mu a ededemu baako nti ade a honorable Kennedy ade a me de bia mafa ne se tede menua no di kakan no apre bia no obi a onyamede ne ba se omra meso my Ghana na papa no ahodaso ne opepa ne akoma pa ne adwene pa wo no ene na ama ne ye nya no so mfa so di after all anka omo ye sebe a lot of people have gotten money in Ghana ni baba be nya sika pi but how many people na menua onya sika ni mpo a oso wo invest ama wonya no so mfa so ana hwan mpo na boso me aso menua minimo obi a wo djuma kakra bi mpo kakra kakra bi o nipa na wo mu kura ye be dubi na menua asafo se bre no so boso me no so no wo kotua o ka boso me ntimi pa ho be boso me mienu na boso me na nkasa o ma ya djuma na ayende no se ga mbi ama se ye wo June na o mo ya djuma no a menua just August no the June si kana ye de be ama o eduba bi aye so di Saturday ya awreho nanso papa yi ntesa oyo obi a sede wo ye de dwuma ne de wo ye fa magana man ye nyina nya so mfa so na sebe adwuma wa bie dwuma mo nipa more than 7,000 wa for mu bibusa ho se nipa do sei na abenya opportunity na nya kwanya abesom o man Ghana o ye sa niema we bi de aboa wonkofo me de megidi se ebre ni ne se ebenya opepane akoma pa ne wodo ene se nyina ebe ke ho abom ni aso ye nuane pani mu ni aboa ma na ni so ade hu opese ode ba Ghana no wotimi ya ma na efe na begidi se sebe se leader we aba no so oba be som na sabre no onya opportunity so oba be yo man pani mpo hwe ne ma waye enti eno na kira wo se ode o man nyina hye ne nsa
deɛ watimi ayɛ na deɛ wawe kɔtɔ ayi friend say dawuro no mpo so awe na ba enti sɛ watimi ayɛ wedi a bra osafo na kyerɛ wo sɛ wo de ɔman ni nyinaa hyɛ ne nsa obetimi abu no abu ni ama nhyehyɛ ne anamonto papa atimi ayɛ de akɔ ne sɛ deɛ yɛhwɛ no ɛno na nti na me deɛ da bia me sɛ ade a wayɛ a ɛyɛ eduru ba bia kam akoma sɛ nipa dodo sɛi ne benya ɔpepa koma pa so ɔma obi ne nua bibia sɛ be wɔnwene deɛ daakye ɔbenya ɛsomfa so afiri hɔ me deɛ no na me deɛ me didi papa da chi sɛ ade a wɔyɛ no me hu bi da so obi betumi aka kyerɛ me sɛ as part of sɛ me nua George kind fourth republic nipa wa ma bedi so nyinaa sa ne ma ɔma yɛ deɛ me keka nyinaa so ɔma yɛ bi a ɔmo ma mfa meto dwane nyinaa yɛ hunu brother say you was evidence ni bi say people ma ba anya opportunity asom na ne papa ye unity say omra beboa na say oba be yes adwuma we di aboa ya menuanom kumase for asante man Ghana man ye nuanom bronfo ye nuanom omwo tifido mantem ne ye nuanom omwo mfimfin mantem omo nyina motwi ne trada ne emfa ye dɔne ye ahoɔden ye sika ni enim de kakra e won so fan support papa we na menua safo se me gidie se sa ye de akoma pa we ta papa we achi a ade bia Ghana ese se ensaka no ye sa be kan sa na onyankopon ato ne safre ye nyina mpese me bisa wasemu yo onobu kana mauska menua wada ama wada me Kristo ni me som nyame na me kan ne de akere wo se papa na me di ne ho adanse ne kwa me nhia ne da and I am putting this on record. So bia onim se obi o hia me wo ba bia ono boke no me no ka se me wura wada ama okura na no ka kire me se nyame ya adum na kwanya bi pie mu a o de me ba ko kire no me hu ni da se me ka se makoni fie si eti we da bi me hu no ne wo ya Grassroots stadium ye koto national executive aba no na ba bia me gina na ba bia ono boke no na ye be more than ya se no to a it is de 100 meters no a 200 no ho na me gina na me hu se o ko menua ye wo Matthias Junction potem dia fane say e Honey crossing sanete na baby o gina na baby am yana you be gina di say crossing na me hu papa na say all ba nkrofo edi nachi menua menya kwanya na me pese me hia papa no so se me hia na fine ba me de me say akoma pa ne adwene pa wanyanti se me hu no se me hu no na dwuma pa wa ye mpanifo se wadwuma pa be ejani wura kwan adwuma pa wa ye me de mekoso abo hu dawuro until say be hia no ebere bi ebesim bia no me ye okay maybe sir because ebi obi be na adwene say mumu bia ko hia no ene mama musika ene mo betena ene mo yedede yo me ni asafo me ni a George opoku amankwa amponsa me ni a Shaibu Victor me ni a Victor ene ye ni a Victor free bro ban onu papa no o se ohun no a long ago a check one ne kasa afon so mpo na no ekoto abai no stadium hobi baby a me hu me nua ni baby a na papa ne nam no je say ya me nua ka kai no e crossing ho ha ne crossing e dis afo me de betimi agina ma mo bia say baby a me gina no ho na me nua George gina na no refi say na no me tu ka free ha esi me so sa kom papa any Madina o Man FM enti adwuma na ye no ho se me di kan I communal labor I had to say Kwabena neighbor. Edu wote bro no so na wadi mfie du nwotwe. Na me kai pa say 2010. Enkrofo bi ma oba mpani ba ko na emema mpanifo mienu na call me papa ho no say msamponsa. Obey. Udi ni di wachi say ombra communal labor wo estate no. No over 10 years as 12 years. Wa ye adwuma no saa se ba bi e wadru ni mu amia say odi assembly member man ye. Ye ai be campaign amano. Enti dia akwada na ye brebi atwam nti no ye kobonto amana be assembly member eno ne ma me pie nkwanta na ya be assembly member eti said ye kasa adwuma pa jani ruakwan na ye se sompa so market apa na ye te sompa studio de Honorable Kennedy ne sompa wasom Ghana no be market apa eno ho akatua na wonya etimi come say akom na me tuka free dwabe papa me ana me to me fuel konkran se me ko yimi ho adi akere team a ye adwuma ma ne se me hwehwe mu de apie mu nie enti abusuafo nje me nka abusua no o bible to no ma me to no wona be hu it is all my miskadi akana ti unim ma me fa kakra bi nka ho na no me ofia na sofo bi e ba me ho enti o ba me ho no se ona bo me pese me no di nkomo na me se me ni program na wona me tena ase na o se onye MPP ni na mum de nyame aka kire no
ɛna ɔbɛda no adi na yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmpɛ sɛ ɔmotu frankaa ma ampp amanyokuo ɔka obiara deɛ ɔsɛ baako in spiritual ɛmfa baako 2016 ɔtɔn yɛ nti wawie ne deɛ and this is the time a yɛpa yɛnya asoɔden na yɛnyi Kennedy mfansi nkyɛn yɛbɛsu na sɛ MPP lusu akonnwa no a mubɛkyekyɛ ɛnka mu yɛbɛbrɛ ɛbɛma ndisifoɔ adi akonnwa no akyɛ and asɛm a ɔka yɛ a megyedi yɛ baako ne sɛ wɔsɛ physical Ghanafoɔ dɔ MPP but in spiritual NDC ahead as MPP na ɛsan Kennedy na dɔ yɛ nti no sɛ ɔmode no fa benkum o ɔmode no fa hi o ɛmfa Ghanafoɔ nyinaa hyira papa no abonofoɔ ahyira no asantefoɔ ahyira no siremfoɔ ahyira no voter regionfoɔ ahyira no obia didi ne nan ase sɛ wɔn ɔforo ka afiri tachima na ba me ho ɛna ɔne mbɛdi sa nkɔmɔ no so ɔhwɛ me wuntumi ɛna obisa machi akwa na ɔbaaye ɔse mmienu na aka no baako ɛsoma nipa ma ɔmo ba ɔmo hɔ so ɔmbaa na ɔmo kita 700 million old currency no 70,000 no ɔse dabi ɔmo ntwɛn sɛ ɔngye na ɔmo ɔno nso bɛyɛ adeɛ no ama wa agye sɛ woma no permission adeɛ ɔbɛtɔ efo da wɔta sɛ na wama no permission sɛ obɛtumi no kra akasa adeɛ a woma no sɛ akwanya no a ɛna ɔyɛɛ ɔmoma no kwan ɔso ɔne nipa no hyia a anadwo no ɔmo kasaeɛ no ɛmfa enti adeɛ kyɛɛ na ɔka kyerɛ no sɛ wontumi nyɛ leader ɛmfa ma MPP amanyoku ɔmo mini yɛ akum nti 700 ɔmoma ne mu just 7,000 Ghana cedis sɛ ɔngye na ɔsɛ nye sika ɛna ɔde yɛ n'adwuma bɛto nokorɛ ɛna wɔka deɛ wahunu no ɛna ɔbɛka enti MPP foɔ ɛno koraa na hyɛ me nkuran kɛse no ɛno saa asɛm no na hyɛ me nkuran because megye sɔfo no di ɔka kyerɛ wo sɛ ɛnnɛ nyame bɛfrɛ wo nyame bɛfrɛ wo ɔnna ka mu ɔnte moto so ɔnam fam wohyia na wahwɛ yi abɛtiatia no so kwa ɔnkyerɛ ne ho enti Kennedy by hook or crook ɔbɛba adane adena dane momfa saa slogan no adane o yɛ slogan ne sɛ honorable Ken nie grassroots mmerɛ nie enti bia wɔ message bi pɛ sɛ ɔne yɛdi nkɔmmɔ a obɛtumi a text ya na so obɛtumi a whatsapp yɛ ɛwɔ 0245 828 666 0245 828 666 ɛna 0278 8888 68 0278 8888 68 whatsapp ya na sɛ whatsapp SMS ya a be ready message number. I think with me I join in on Facebook SOMPA 93.1. Facebook SOMPA 93.1. You can say lawyer Amodate also from Accra, Padmo Japan or Ethiopia also sharing Christian Donko ewa Accra also sharing NS Kumi ewa Accra also sharing Francis Banasco ewa Accra also sharing NS Yaw Adade also NSE Kwame Adade also Accra or sharing Enora Ofe or Accra or sharing Sweetie also sharing from Accra Derek and I said Dr. Nyami Dr. Derek Nyami also sharing from Accra. Mom sharing doors, mom the messages about doors. And a baby phone line in them. I'm a T4 and near her for Abemu. There will be a 1 minute. Now for young call a phone line so. And maybe the 1 minute of Fatwas. Says a bono for the air can say a Giobuzia. I say honorable Kennedy Bano. One can say or a Danko Buzia Dumbo. Or so a bat on only Godfather and a grassroots for. Once I was saying, you know, yeah. Right. One night will be
wonim se obetimi aye nti no fa no nko bata obia. Thank you. But the ya hunu ni bunofo. The America say ye gie buzia ne se. Obia bo se me di buzia. Onam buzia lai so obia no wato bunoma ya to atwene. Enti bunofo say sabre. Obia akopɛ na busuakuo te sɛ Kennedy akopɛ na busuakuo sɛ grassroots fo no. Wa wo de buzia din be babbo no sɛ wonam buzia lai so ye be bo ntutuo. Ye be bo ntutuo. Wow. Fa wa busua din bra. Te sɛ Kennedy sɛ grassroots fo na wo ba mai. Ya gye no. Kopɛ wa busua din na fabra. Uni busuani o ska e na do kwotwetwe obi abusua sika ni wo. Se what you say? Before the guy be ma bia unu aba ho fa bia no. Onwona for dos bi. Bia hu a ofra wa konta. Enti ya de se ye gie buzia. Okay. E mo bia fa buzia din ya campaign bio. Ati. Kennedy ba no o se grassroots. O so fa wo de. Yeah. Uni buzia kra nton obo. So far say abusua no obo nipa no kra unim wo se me di buzia din na eba. Okay. Enti dia bonofo ye kan ne se omuma buzia din na. In alphabetical order se kra ka buzia na be di kan so ne nkrofo bi di akwasi akire. Enti ya tu ya wofo. Kennedy nie bonoman nie. Mr. George. Nana Safo, the meeting can say media as a researcher no me who say we share 2008 elections enya NDC for na win here name NPP for any lose power na 2016 ya ba biem aye betena akonya so no me gidi say party mpanimfo nyina no e de akwa adwendwem ahu say ye lose power na NDC eba na ebra me bo apron me kopie kro bi e friend carpenter no obole bamboy constituency very good na pani bia me ni di nkomo no o say ono ye NDC ni o kire kra ba busua mu a oni president Mahama kra no emu hye dan twipi but o say NDC for ne say o ma bre Mahama din no mpo but ono so betima to na ba ma NPP a the only person I dey ba ebe ma wato aba ma NPP na e Honorable Kennedy Ajapong enti de me ka kire Ghana for na etifo nyina ne say we mo obi anhwa community mpo ba bia ade na duru no he osono kakrakai ye cheye no nkofo bi pese omo che se omo nko ana ye omo dia nipa miense bi se omo na ye omo dia e na Honorable Kennedy da bi ya che de asisi grassroots for eti ono de oba beje osono no na wa che no foforo o che no foforo so a grassroots for mo mere ni se mo na mo bedi kan atum de enti asen we se bi influence anwo ani ansa na ti yesre kana This is 93.1 FM. na e brand do a yenya ne sa pepe Mr. Foster. Yo, Asafo de me kakra de atum ni ande no se nipa dodo sei ana ba party mu okasa ma o grassroots leader sa asem me se grassroots force even kwa dwendwenem so obete so no bo kare de o hina Japan okasa This is 93.1 FM. ebrebi okasa mi na tache me menua ye mu bi de ya ye baller because ya ye baller regime mu ha open kofo a ye ka mafia na ye de o mo ye adwuma I say bulldozer ye mu buntimi nyi emfrim menua ya musa be certificate abra me koye sa adwuma no de aboa age seat ya woni wodi biase de ama party from 2016 since 2000 ya adwuma no sa be permanent ya adwuma no we ya na de akọ ya aso ye de do we na de akọ ha wo cause polling station for any ona aka wa na ekokasa ama wo ti honorable ka se me na ya me de shaming cry o se na bra mo do mo koye campaign mu so mo certificate Ejako me ni Ejako e fine pa na Ejako e complaining wa ye adwuma ma party no mu mfi no to bo one MPB a no e This is 93.1 FM. Koye adwuma on constituency man no na me frɛ minister no na me so minister it's a election time Ejako also Ejako ye be adwuma pa na me so Ejako adana wo mfi no also ye nyina ye nya ahwe o ye deputy minister so nya ahwe Asafo na some way o sebi hwan kra na ka na nya hwe se gatam sika ma nempo Asafo se si amene o ka sei polling station form wo tie me na wo nyina sa de onim se oma MPsa Ejako in 2016 okom constituency ekoye campaign mo amfi ni nyina no 2020 omulusi omu seats because na oboa no batu ye no de biase ebra na ye wo ho ye de adwuma na bra George Ibi kra bono region satema na bono ahafo bono ahafo no ye rally no techman
am ya kunfi park you say banda honorable Jordan kwa ene kasae o kasa wie me kasae that time me wie ena I think say chama abronye mo so be kasae na then regional minister of China ono so be kasae na Ajako be kasae enti Ajako de waboa party di ye enso wo hu ba bia kwa koduru abusuafo mentwa bi honorable Foster no grassroots eye mo enti na ye bre mo enti na ya tue ho asi wo se enye sika na ye kwaji adi na ye bia ya kase sika bi na ye kwa akwaje ye pese o man no fa no ntoma pafura ye pese MPP ebe lose 2024. Okay, yanko phone line so 0551 931 931 and 0548 931 931. Ofra na we lower radio no amina yetimi akasa. Hello. Obane mama aduma. Honorable Kenny. No aje so grassroots. Yem pacho yanko yankasa. Udini ba bia Obane Kofi Sapon. Kofi Sapon, okay. First na mo tema ba se me ma ba kuma se mo so ko ban. Okay. Obane bacho itio. Se mi zaka ni fi ba ko kom 11. Me bacho ani. Obane papa wrong. Ghana en pad papa o. Ghana en pad papa. And papa ko ba kai fi kom 11. Anyanka ne wisiane manfo school for masala papa no e video o mo no. Masa me ka so obi si o me Kofi Sapon me so mani. Na mo kom 45. I want na me yeduma. Wo ko papa fie anapa. Kedbo na Ghana for no. Ye one bit na ko salai. All president fees of what discuss. I feel about the panel. I should have papa we. On the president o. I should go back. To the feel more for come 11 if you want to yeah. We new kra. Omo wono obi over the business card da ko. The person Ghana for FMP. Yeah, that's Ghana for the same way the papa no na pa ho. Yeah, that's Yeah, that's it. Hello. Hello, good afternoon. Honorable Kenny. No aje so grassroots mrenie. Grassroots mrenie. Me pacho kasa yiti. Udini be kasa free. Many answer for am say every idea me kasa free in kan mamu. And cry fine kasa free. Kan no kasa me was say am live on campus here. Okay. Ya preme obin. Yitio. And some more kind of person me too much in kakra. Okay. But they did some of me delegate in kasa me catch on the thing. So honorable Ken, the kase ahunya ajumasem and one and a whole pass. And there is no need to I was over contacted because I didn't take dream. I hear nobody na sabe Namiaton is hafeno. A ye mobuno. Ye mobru ne grassroots no. Entina obre. Anytime the abetes honorable Ken any problem. Our party executive. They are grassroots. The police are simple. Send you a mama campaign amount. One Musameshi, one Musam who recommend you, who gave my contact to you. Now James Felson. Send my woman to me number the same way. I want to me woman after baby demise. Menoka say, Opa, young baby to the cocoa board. You say, Oma, and this time, your mom appointment. Even you, who recommend you. And it is to be to me, to me, what them, who can see any more minimum. Ya peso bia kata na party ne sana buanye mon dombo no mo start party no me na e ga hwan na be akona me na di party na chi e na grassroots for e mo bi fasika na daw ba bi edru no e party ne dachi e na wo dachi as a grassroots omo enye e wo fero no mo enye bi di ni dia wo de mo ni omo di sika ne bre wa je man to apa ne ma wom aba ni du man to ma wom we entrom se party ne nyomo dia party ne fan to ma penfra me da se bebre Hello. Yeah, hello. Good afternoon. Pastor me wa pa. Honorable Kenny, no aje so grassroots mrenie. Honorable Kenny. Grassroots ni. Me pacho yitio. Me kasa free CPC. Okay. Your friend me Masadan. Hey, Masadan. Yes sir. Nanka me wo baby.
na nsɛm a maka fa Kennedy ho no ɛnɛ masesa ma adwene Yɛda ase. ɛnɛ masesa ma adwene why Yɛda ase. sɛ wonim wobɛgye adi sɛ Kennedy benya problem wɔ Ghana ha na yɛ MPP ho Saa. wonim sɛ MPP ho ne yɛde no kɔɔ court Saa. wonim sɛ MPP ho na John Mama ma yɛkye Kennedy Saa. ma mampanyin Kufuor de nano tu mu kɔ ka kyerɛ sɛ wɔn deɛ Kennedy nti wɔde hammer bɛkum tonton wokae Mekai pa. mo wonim sɛ Kennedy no nokorɛ ɛne ne nnwuma panti ɔbaayɛ wonim sɛ Kennedy sese wɔkyɛ attorney general wonim sɛ wɔn na ma Ibrahim krono ɔbɔ Ghana Kennedy na ma yɛ iska no That's right. me pa kyerɛ sɛ wokae Mekai pa. nti sɛ yɛwɔ saa nipa wei a yɛwɔ saa nipa wei ɛwɔ party nim na nnɛ otu ne ho asi hɔ sɛ ɔba bɛpere ɔmampanyina konwa na yɛsan ne ho sɛ yɛkɔfa nipa foforɔ bi aba a ne kuram ni MPP na yɛ hayo meyɛ delegate maka ne pin nɛ na deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ metika mu menam baabi a wo MPP NDC obi ase sɛ Kennedy ama a ɔnto aba nyɛ sɛ bi ɔkɔto ama NDC o na mmom aba no na ɔnyɛ dɛn ɔnto Wanto so a wato atia wo. Mo wanto so a wato atia yɛn na kyerɛ sɛ yɛawe no me wɔ man bi wɔ Belgium ɛda ɔbɛfrɛ me bi asɛm ɔka kyerɛ sɛ masa monkɔto aba no ma Kennedy first wɔka na me challenge na me kɔba batɛnɛ mo nsɛm a maka ne nnɛ no ne kuri na asesa ma adwene na me nso mebɛyɛ adwuma me nkɔfa obi a wɔnyɛ delegate ne aba abɛ support obi a mɛtwe na me de ne bɛbɛ bia delegate a ɔba no abɛto na abade ama Kennedy nnɛ me declare me support efi sɛ Kennedy timi ɛma yɛwura kwaku na tra nkyɛn a ɛkyerɛ sɛ papa no obedi Ghana so a udi nsɛm hu na ɔbɛpa ne so ɛnkɔyɛ nnɛ die a minister baako atima tena office mfie nsia besi nnɛ yɛnsesa no Ghana fo aka enye ye no saa de no menyini sɛ yɛwura Kennedy bɛso so nyame nsira no baabi obi a ɔma na hoɔden na ɔma magye akonnwa no ma yɛn bye bye. Hello. Honorable Kennedy. Grassroots nie. Me bacha odin baby akasa free. Me pa te o ye te me. Open kwa me tonton. Me kasa fi me pe free blue club South Africa. Me bacha yeti o. Me dia kaka ne te me tre Ghana. Se omo mo me bi e dinga ho. Se me na di tamana ai obren ko atama se da me tu ne ni pre pe na bu de pa to we de ti e di Ghana ko ne. Then so na come ne ni e de ne true open na to no obi e no de oye e bi o call custom de bi kwa de ku si Ghana ne di pa ge di type ni pa e bi ti se Kennedy Agyapongo honorable Kennedy Agyapongo so hunu e bi wa ba o mi a o we nim de on fa nim de no mo a ne mo manya president Kennedy Agyapongo no bi o bi mi o mu Ghana ono de on fa na na ko we or because in the because you see party at Tokyo and I found one I don't have a Tokyo. That was in a bed. One is okay. You better see because okay. So you can edit them and the things we just said and you we are Ghana a kupula was sorry so big president. Mummy na energy near Pamano MP what else is no the man really in man farm and yeah, no one I'm open for abadi. Yeah, that's it. Yes, that's it. Last caller. Hello. Hello. Honorable Kennedy. Grassroots really. Me pacho udini baby akasa free. I'm just for you Mojuma. Kakra American. Me pacho udini baby akasa free. Ngene Daniel was efe come once. Pacho yetio. Kakra American say na me bisa say other regions na dey cost one na. Kensa wanana. Yasha Sefri Asantimemu. Okay. Ebia in 2 weeks time and I say in 1 month's time no. E better also on crime. Nti no all the regions. Nti ha na Yasha Sefri. On say say ye na agye to boa na yes agreement no. Ye hwe near the other regions no aka ho. Okay. And no me nyere ho na adwuma na mo ye na ye pa na yenti mobilize maybe am because this year I can I know for home beto aba no if for now the
na mo ni mo nkasa yi pa ma ye anya sa de a emboa so no ale bi ya po se be ani de ma ne de ya ye yeah that's it. Okay, where the WhatsApp message I say I'm Emmanuel Usu Ajabing, aka Big Joe. I really want to work with the campaign team of Honorable Ken. Please, I reside at Western North. I'm doing and it's going well there. I am mobilizing some great crusade. I say, please join me on platform so I can. Okay, yeah, that's it. We say or the Filippo Amatimetim. I say Etimetim. Okay, Kennedy for president will surely come to pass. Greetings to my mother, Auntie Mary from Filippo. We also say hi, free Germany. I'm funny the uncle. Okay, yanko Facebook, yanko ready Facebook message kakra. Na hima sapon I say money adwumapa guys. Ono be Isaac. I'm not on say Benjamin Kotia or say watching you from Mori. Okay. Lawrence Boache or say aka Buchi at Asenua sorry Nkwanta near Unity Oil filling station. No Ken, no campaign. Felix Opon or say Honorable Kennedy Kwame Akompreko or Kenny Agyapong can break the 8 2024 from that. Okay. We say a friend Randy Don Men's. Great job, guys. Continue projecting the good works of Honorable Kennedy Akompreko Ohene Japan, cause victory lies ahead. Greetings to Papa Sulu, chairman of KFC, Subin from Randy KFC organizer. We say a friend of Frank Kwame Jemfi, or say it's campaign time. We say Abu Bari Abu, or say I am the first person to vote for him as a delegate. Yeah, that's in Yamin Shao. We say Nanaya, okay, we Isaac Nyama, or second for 2024. We Richard Kisi, also Honorable Kennedy is the man of God. Or say Honorable Kennedy is the man God sent to Ghana. Okay, message in the dorsal. Okay, in Siadani, also watching you from Dubai. Yeah, that's it. Isaac Atta, or say Honorable Ken all the way. Yeah, that's it. Okay, young wrap up now, young call. Foster. Yo, minu ya sedo di kakai no. Yina edi ho adanse se asem wa ye no kreda ho a ye mfa nkontompo nkodi ade. Nti e de ka kire delegation na ne se obampani ka se wo se hwe wo se trem ne to aba. Ena okopadwuma ma oba. Uni obi a okokwa asema kire no. Ono obo ken so oba the number ya available friend no. Ono penny will be our TV so near ready so I declare the number 8 times. Then the members of parliament go no number to ya. Yonko time. And Jamaica and say delegates yes seven pacho ko totwegu form ye poncho so madaroma ebre ni say akonya yenya ni say mo mun say akonya no no mo Ghana encha me ye foforo kro. Okay. Kennedy fan club mo e can say stadium. Nyamiad our HFM was Sunday, Nyamiad 4 o'clock, Mushia, Nyamiad Sunday 4 o'clock, or HFM say Kennedy fan club for chairman said Papa Solusa min country say Nyamiad Sunday 4 o'clock or Nimunisia. Mr. Victor, 30 seconds. Minu Amedasi Bebre, the American say MPP and Mabunu. Police station executives, constituency executives, Abusafo, who made true support. And from my Kennedy Agyapong, because offer regional executive via was a test me. Kennedy near test me as a Kennedy Temobro for more cancer. Into Messre, ye pobia suon at the end, aqua cotton anymore. A honorable Kennedy Agyapong, on the bedi, I'm a biaso moso. Na 7 preduasa, mpay for say, dear party aqua cotocono, ye nina bro, and a kawanentia, na count to. This is 93.1 FM. Yewura kofo ka se bi so ye security na wa ban wa aban mu a eye sense wo ye general secretary say me wo fa se edu nkati ofiri bunu man mu no okay ni post nu fa so bi ani so enti ye maintain ye be maintain so a enye obi ati se Yewura Kennedy Akompreko Agyapong. Okay mina ye ko idea 30 seconds me de me hia masadan se so bebre se cars na esisi ho na
This is 93.1 FM. Ada asin fusu bas. It's simple cry. Okay, So at yeah, the Intima Sadan, yeah, that's a pass. We see a free car next to Nafi, the econo, Wabohua, echo. Yeah, that's it. Okay, yeah, the Soka Fona, that's the aspirant supporters for Honorable Kennedy Agyapongi. Nyame adoma Sunday, Mushia UK. Nti de ho no. Ebusua for yase ekwan wa kra na ekowi abobo ano. The best na ye the program no esia ye mosomfo na amunua kuma ohene kofisafo. Na me di program ho chame. Nyame adoma dasene ye be share better production team nyina ase. Ka akire ni obi a wo MCR ho ne production team ya da obi as nyame advance next week no ye be bo obi adiam ne ada obi adwuma odi ananti ye be sere mo nyame advance da se ne ye be share. Let's get ready to